se onofo kura te se onofo ye tabrabata amansan nyina nom kura na wu a wo ye oba yesu graphic ma ye moamoa graphic ye bone se kashire no ye de ahyehye bia onofo no oba bia wo wu a ne nofo no kwohyehye ne nkyɛn mu na botoa mu nti entimi nyina hɔ e ma se de ye pese ye no enye e basa na ne boso no ayeyo nti ye de graphic ne ye bone se kashire no mienu nkoro mienu wo hwɛ de nipa ne de wa ne kesisitie wo hwɛ no onofo a no wa ye ne kashire ne kase se ye ne body ne be den e befa so ye nipa kokoro a no wa ye kashire ne ketewa mienu na de akɔ bia se de oba ate ase a ne nofo e ba no pepepe Ayafo masonfo ba oba Yesu nie masaje medwa kese no matena so na metena so de a na me de nsama kese ne ma ehinta na ebre mu enema wason TV da na oba Yesu me kɔ achichiri kɔ bencheye ekofa bro na dai me saka be ma kese bi efre no kro bia sante ono de na adwuma o ya ne se ode da obi a wawu efunu sani akanfo ye ka no eno ne nadwuma me ne be twonkomo ne ho fa yie pa ese wani nsa o ka kire me de ne be kire osisi a fro obi na obi so fro obi na obi so fro obi na montena se ebi so oba Yesu majeja kase ne de nsam foforo kra e ba wakwa mu be ma sante me mo apa ba ye mi o ma me oba Yesu edi abo a me no nya sam da eno na wabo no be ma adi na e ka wo se koye sedma na ana won kola brom nya na wo adwuma na se wonyi du ba bi na ye wo se kode dafun yo mini aba ida wase bebre wa kwanya wodi ama me asida kese ba akoso nkoma mpanimfo ne akwankyerefo mo da dwumadie ano yo dwumadie na madwuma no me ya akora ni nyina no na ewo mimu se meye bibia friend decoration asiesie ye kase decoration a wodi ba ye twi mu a ye friend asiesie no ye o ma hodo bebre nti me ye madwen se bebia mefa bia no meye said efunu no sabe na ansa na ba yadma na hu wo ho e wo funu no anasa na woni ehu bia wo funu ho yo sa adwuma ne de na meni ehu bia e wo ho minso bibia efa obi a wawu e ho na usane nyina obi wu a wonwene saman ho wonsuro se yadeda obi na akohu a wosuro na bi num mpa cho da bi bibia ni ho sa ade efe ne hu ankasa ne de kora mi ankasa ne ni mimu ade a amanfo suro no eno na memeti ho mepe na mahwe be ma mesra wo adwuma no embre be na wo start ye ebepem sabre yo emra me she school ase JHS nti na abrante bi ba ye ho ye krom ho ebe yiye bi na minima abrante no won kwanta da nti oba me hu na makodi na chi na me ne di nkomo saa nti omo de body ne ba o se ene yawo yi graphic de ma me ye we ma na me jane nchen eno na kwan fa so a medikan e de ehunu mu kakra no na metewase na kese funu da ho a wo siesie na no akogina ehobi dan na wo siesie funu no we mu no na graphic gu nchen na graphic no mo de ye den graphic no eboa ma ye de pake body no ma body ni ehum e bia na ne so ate na ehum na nya de ne so ate kra no a emma body na aye stiff but emma ne honam ne toso emra kanka be ma ye hye ne tra unse tra no nam se wawu nti entimi nye straight nti ya de graphic ne ye bobbo e won ntintin so so ne de ahye ne nan no se oda ho e be stiff kama mewera ho kire se ye tiwo ya me utiwo ya tese ukura wo nipadua kamanya wo hye watade agina enipa ye ti ha ye hoho ye hu na kese me wu a mehia graphic se ye de be sie se be ya me nipadua be gina enyina tese de metiasi ebio tese me wo form me kwa ayi body therapy me yese nya me wu a mehia graphic se be ma me body ayefe graphic de obi ani ho a wo de da body a wo se onyu su graphic se wo no fo kra te se wo no fo ye tabrabata amansan nyina nom kra na wu a wo ye oba Yesu graphic ma ye moamoa graphic ye bone se kashire no ye de ahyehye bia wo no fo no oba bia wo wu a ne no fo no kwohyehye ne nkyɛn mu na botoa mu nti entimi nyina hɔ e ma se de ye pese ye no enye e basa na ne boso no ayeyo nti ye de graphic ne ye bone se kashire no mienu nkoro mienu
wo hwe de nipa ne de wa ne kesisitie wo hwe no wo no fo a no wa ye ne kahire ne kase se ye ne body ne be den ebefa so ye nipa kokoro a no wa ye kahire ne ketewa mienu na de akọ bebia se de oba ate ase a ne nofo eba no pepepe nti obi a hia graphic be ma misraw graphic no ne body die no eno so bo to so na mo ye ne de mo de hye body no ma na mo de mpesa wo kire me se ne mo ye no yo ma me ni kanka be ma de be ma no so be hye ne coat a wodi kan de ne trousers ne hye no wo wie a wa hye ne sport ne bibia wie no wo de ne tra ne hye na de coat no ahye so ansa wo bo ne graphic se na medical kan ne tintin so ne nan no na wo de ahye ne nan baako na san de ahye baako wo wie a ne nsa so de no wasan bobo ne ntientiem enam se coat no ye nan e wa kyen ye nsa ne nti no coat no nsa ne be tietia nti ye wa adwen so bobo graphic no e wo ne tintim mu a obo se be pie abro ne nsa ne so nti bobo ne ntientiem mu se ya wo de graphic no epia e hye ne nsa ne mu e wo coat ne mu a e kokko ka na battery na ne nsa ne nyina ayepe se wo hye ne gloves a ene ne be fata aha na ke se ye kwa na efuru ne da ho a ne ko ne trousers moya ma ne se moya nyina ntoma katade so ai ntoma katade so ana se ye opani a obeso be fra ne ntoma kora no a unya ne ntoma daada na ono atifi a ofira no wodi bi fra no ansa na wasan de graphic no bi akata ho se ebe home no kama ansa wode ne ntoma a wode be kɔ no wode aka ho ɛna oba so se de etie bia no ye pam wedding gown a ye de bi hyehyem wedding gown na obi wa ha wode net hye ase ne se oba ne Coca-Cola shape ni ebe show kama ni nyina mu no gisa wo sign the graphic ni bi ekova no a be pem ne na ho ansa na so ofra kente so asa pepepe ene e pack no graphic na enya no nko a ebi wo ha no mo de adaka ne ba na ye wo brown paper bi e wo ho brown paper no ne enim na otimi yusu ene kura achi no ebi wo ha na wanyini ache wanya mfie be 100 and something na wote asene ne honam a wode te asene enya no na odi ko owuo no na ne ba bi atotom sabie ye kan ye kase na funum atotom graphic na bi no ene ye bobɔ ne krowa kama ne ya ba nanum obi a oye adwuma ni bi a oye expert no ye ade bi ho ha ade se etsa apaso no wo forso a de ba nanum na nanum na bie na wo apaso ye apaso a yeyisu na de apaso na fa saa de na make na graphic no ana cement paper no ana torch wo bobɔ aya ye nyi torch wo ni bebre because torch wo no aya na e fontem nti wo ba na de ahyehyɛ ba bia na bod ne mfunu mu wo no ba bia atoto mu no se be ya be ma ne mfunu no e ho so apagya wo ho e ba saa wo anya ne saa wo twi nanim na nanim no atototom enye fe ba de bi hyehyɛ na funu no mu ho ana na funu mu abomma eno kura achi no ye nwie bi wo ho a na nani no wo be wu no na nani na hareda atim se ye ka so obi a nani hareda atim a bo nani na ye wuro ayafo ada de ye tensam say nie so tumi ko efiewura hɔ ko say me so man ba bi ntina na che say nie no akototom akɔ ike so akɔpɛ ne dan ewa nipadua na akiri hɔ dan akɔtena ntie sɛ akɔ ha dan atim be ma sa ate da wote den ka no na de ye me no mie no ye besere awerɛ sam ne ye ka no na so be kyekye awerɛ no a be sa kyekye awerɛ enti be ma santimi tie wa na che say nipa wu anese no sane ɔkana no tumu no na ne sene si so nti ti sɛ wo yire ho bia ansa na bi ai ande ebi ho kora no a wo gire ho pa wo do nsasi wo te sɛ wo ma akora aduro no aha bi kora sɛ mo ye mienu na wa yire no a na wa bie na wo de saa apaso no ebi ho ha woni apaso nti onya ebo a edene a akwai sɛ fa bode betum chɔko no na wo de abo na kwahye nanum na sɛ obo na ato nanum chɔko sɛ be ya obenya kwan de saa ne ma na eden ahyehyɛ nanum ama nanim eden ada ho kama meso bia mo bie na mo ba nanum no takrama no so nipa wu ɛda hɔ sɛ ne me de ɛda hɔ ya na sɛ etumi ka kɔhyem yo ketema na de ɛda hɔ na ebi wɔ hɔ a oba ba nanum na ne nsi asi ne ketema ne so ebi wɔ hɔ na obewu no yiya wa na ɔfa mu no nti otumi ka ne nsi asi ne ketema ne so ba ne nyina mu ɛma body ne ɛnsesa adwuma pɛsɛ woyɛ ne ho bia no utimi ye ketema ne de enye hwe be ma santie mesere wo nipadua ti asi emre uso ma atum se emre na nipa wusu a nipadua ne dendenden anase eyemre se de ne yesi fridge aba
ya ka fridge asukɔkye adaka saa na etwi mu ye frɛ no obi wu a ɛnam esikasɛm tie na ntoto yenti ɛna nyire si abrochima mu akwantu aba ebinom tete abrochima mu nti oso momfa me maame ana me papa na me nua momfa no kɔhye asukɔkye adaka mu ɛyɛ fridge ana mɔkyere nti mɔkyere no wode ne kwa ɛyɛ danya sɛ de yɛtie kura na wokɔtɔ fish a na fish no fridge ne nya obonso na wayɛ pacha nti yɛde kɔhye hɔ ɛma body no ɛyɛ den nti sɛ ne etie bia no ɛsɛ body no yɛ den sɛ fridge no yɛ nko ade a body no yɛ den ebia na fridge no fault wɔ ho ɛnna mami a bɔkakɔ na body no yɛ den ayɛ mmerɛ ti ya na mokɔ sɛ mokɔ akɔdeda mokɔ sese fana mokɔ afunida ya na body no fridge hɔ na yɛde kɔɔ na obi wɔ kora nsa yɛ mfa ne nhyɛm yɛ sɛ yɛba mo no ato ɛba saa wakɔ sese bi a sabi ayi nkapen ai ene de etimi si bebre etimi si because ebia na aduro na yɛde wɔ no aduro no ya frɛm amana abroso yɛduro yɛ frɛ ne formalin no ano ɔhye yie paa enti obenya nka wo mframu kese wo de wɔ no a ɛma ensuo na ɛwɔ body no mu nyinaa ɛtwe nsuo no wɔn sɛ nam kora no sɛ okɔ nwura mu na akɔku nam a ansa na nam no ɛbɛda hɔ asɛ na sɛ nam no ensuo wom enti na yɛkɔ nwura mu kɔku nam a yɛbɔ mmɔden ade nam no so apa so ɛma mu nsuo nyinaa atwe na de nkyene kakra awɔ no wo de nkyene ne wɔ no a ɛbɛtumi ama na da hɔ a ɛnsɛe sɛ wo de fa nkyene ɛkɔ mɔkyera ɛna ɛyɛ formalin no wo hyɛ ne nkyene sɛ bɛyɛ a ɛnsɛe me nua me nim sɛ wo TV na akyi no wo busa wo adwene sɛ oba Yesu busa no sɛ nsuo na ɔse atwe no atwe gu fam ana atwe fa he nsuo no yɛwɔ yɛ uduru hɔ a yɛtwa nipa bia no wo untini kɛseɛ ɛda obonkum so wo sere ho obonkum so enti saa ntini no yɛtwa wo hɔ no yɛtwa pa bɛyɛ 1 inch na yɛde aduro no yɛafra ɛwɔ machine mu na yɛde pipe na atuma ama bɛwura wase hɔ saa entini kɛseɛ na ɛda hɔ no saa entini no metimi aka sɛ entini na ɛwɔ nipadua mu nyinaa no ne sahene ne saa entini no eni saa entini no yɛde aduro ni famu a baabi bia da entini bia wɔ nipadua mu no saa aduro no bɛyɛ den ɛbɛfa hɔ efiri wutim kosi wonsi achi ekosi wonayam saa entini ni nyinaa ɛna yɛ ne master to de saa aduro ni fa hɔ a entini nyinaa sahene entini nyinaa sahene ne saa entini na ɛda wo nan bonkum so no eba wo sere mu pa sabio wo ye ba eba wo ba ho no wo ye be ma so eba wo be ma ho no ɛhɔ na yetwa na ye de saa pipe na to ti etimi de to hwa mani di bia be 6 hours ne so a ansa na yi saa de na firi hɔ na ya so honam ni mu no na ya pam ma wo honam ne so bia ebe do ene de we si pam na de wo pam a ebete da bi ye wo waduro na ma honam ne so twan pa ene ye pam so ye pam de se wa hye abura wi a wo pam ano no wo de wa na san de afa na chi saa ni apam ho kama na wasen ada hɔ ansa na ye de wa kɔhye asukɔkye adaka ni mu ana se fridge na den ankasa mu yesi nipa nyema bebre na ma nipa wu obi de ka accident obi de aduabɔ obi ye ɔno an nkrabea ɛbasa se eba ne se nipa ne ye bo ni dua abusuafo ne ka kyewa na se wusi hɔ a uhu sa nipa we efuna mbede da ne bibi wɔ ho nti wɔ se me ye bibi ansa yo mini aba me da se du ba bi a mi hu na nya ne nyinaa na mitimi hu ebi wɔ ha wo hwɛ se ne na furu no asi aye no a ɛnna ma hu se eyeduabɔ ɛnna ma hu se eyeduabɔ obi wɔ ha na ɔmo ba yi na ba no na furu na ho a na afedie atotom na nyankopɔn so ɔyɛ ɔwani pa to the sense sɛ yɛ bodua sɛ danya na sɛ yɛ bɛde da wa afuru no sɛ wɔso sɛ danya ɛso te ba fom afuru no sɛ wɔso sɛ danya wafuru ayire sɛ bentakora no a ɛso te ɛba fom ɛhɔ na medi hu sɛ yɛabɔ ne dua but sɛ metimi aka kyerɛ busuani sɛ kɔfa akyire kɔfa ha no deɛ ɛne deɛ menyɛ de nti a meka saa ne sɛ me madwuma no me di kan bo obi sɛ obi ma me kɔhwɛ ɔyɛ na me kɔdwo graphic ma no but ɛnyɛ ɔno ankasa na kyerɛ me de me de afiri nyankopɔn hɔ na baaye enti me ni tumi bi ase bi a me wo ba bi sɛ makɔ
me wani say nipa no wo yare se ne ye no mehu ene de ti da bia me ka kire me nkola no a me no mo ye adwuma ne say me ti hoi kro bia santi me ti hoi ma ye adwuma eburu mfie du me ni me patasi no me ni aduro de nti a me ka sa ne say Nyankopon ana adi me ho afofi ama saa mre me da so te ase a me san ye kama sede a metie eya me hwe nkrofo bi no wo omu fon so ne ada we say ene efunu bi abomani so ene efunu bi ayemisei ene efunu bi ayemisei da bia no me de aseda mo Nyankopon ena binim so na monten ai onom sade a no oye baifo no wa aduro da bia me ntimi nka emma obia but me meka asar me miti se me ka se me wa aduro na mama Nyankopon obo me no me de nanim onyam na den akoma obi ti da bia no me de nanim onyam ne ma no se me yesa na mama Nyankopon na yeketua bi wo nipa so nipa kra yesa yeye ti se Nyankopon ban bo wode abo me mama ye adwuma bo mfre bi edu me nsia afunu bi a waye wabo apeda waye se da me nsia bi da me nkola bi aso nsia bi da intina amanfo gi adura o muso hunu ne o mu hunu no de na me hu se Nyankopon ban bo no da so de ekura me nti eni wo se meko baabi akwaji adura last time bi me ho na woman bi frɛ me o frɛ me a o se nana me sondaye na wako akọ baabi obi ama akọ baabi akwaji adura na akwaji ye na amwo nti hwɛ na obi be frɛ wo se kwaji adura wanko na mka kyerɛ so me de saa adwene kura de ni mitim na minim se Nyankopon na yetumfo otumi ya de nyina ye na dodo na ba bisa me se adura adwuma wo ye wo de adura na ya me ka kyerɛ se me mfa aduro because Nyankopon ye nyametumfo otumi ya de nyina eye wo de ho to ne so a ade nyina wie wudie na adwuma we enya adwuma ye be fa na asase so ha adwuma we Yesu Kristo mre so kra na ebi wo ho me kai Bible mu say Yesu Kristo okoko nyane abaya bi na wada wo kesa abaya wada sore na abaya na wawu enti saa mra nipa na wawu enya mpa so na wada wo wawu da baabi ene be fa ni firo say ya hwe Yesu fom ne ye behu say ye gini firi baabi ne be to mpa so e de ade kata ne ho kama saa nipa na oye ye no saa mre no ye fre nipa na ye be fe nipa odedafunu a ne brof ye fe Undertaker ye fe Undertaker saa mre no saa nipa na odedafunu saa to na wo adura na odeda abaya na Yesu ko nyane no na me bisa me bisa nipa ko saa nipa ko na wo adura na ana wo ye bayifu ana saa nipa na onom nsa ndi saa gidie no na ama me de afase saa nipa bi wo Bible mu otimi ye saa de no abra me mante ho asem se oye bayifu wonom nsa de ade enti na me nso me ngina saa gidie na so na me mfanye madwuma na me gina saa gidie no so de ye madwuma no emfie du ne akire no me nya problem bia na Bible said de atwese kan no ewu wo se kanya no enti me gidi se o ma o mu hyiahia problems bebre no eye o ma kọ baabi because we have to be bia wona chi wade bibia wo ye bia bia abekọ se na me ahobambo bia no o won hyehye ya wode be ma enti obi da kro bi na o ha owura kofi owura fi a na ye wa se o bibia hu na de ba akọ ma hu ne se obi wa se an na me kọ na funu bi abomape eno de me nya so na enti a me ma hu se enye no kre ne se o de ye de body ni beto ho a na pese wo de ade bi rani mu a wo bo ne bo a aya noise bi pa e de se waku akokọ na wo de akokọ no watu atwene kwen ndi sa nipa no perception ya onya wa akire ni se funu na bona pe ena osie bi wo ha yakode de funu bi wo ha osu na wo de gina ho ma me medofo medin ni oba Yesu kodie TV na wo hwe yo na bema afefefa wo hu ne ha ya me ne twinkomo ye krobi asante na check out tachiman odedafum osiesie ono de ne de wo dan kura so me bod decoration wo mo obeba amam wo ya efro ni nyina obeya amam na nkomo na ye de yakwa koduru baabi na me busa wo yasi siebo obi dua ya na bosom na ebo no ogina nipa no ompese obi beba no ho na wonso nko baabi ane sad na wasam na ama atwema jajaz anya no kore ana se na wo ani kakra sere medical aka no me anipa ne de me nibi nti me koye adwuma na me bompa ye se awrade wo na otumi ade nyina ye tumi nyina ye ona asintia so
nti bo me ho ba na adwuma me ye mintimi enye enwie wa asomdwe mu ana mesra o na obo ade nso abobon haban bi a yetimi di dware se ahombone entimi ntata na da na ho dware bia na oh me obi si mi ho but adwuna eta kire no nye de a amanfo hunu se me de bo me ho ban ene awu komadwum sisie ya madua tami ewu ho na tami a madua no eno nkire me enye madwuma na me ye ninti na madua aha ana mesra o na wakwa akode da obi ma wo beda wo na ye mu no wabeso da ye ana se wahu bi wo na ye mu da enfie du pa ne de me nchia bi da ene me ya metimi wie kora da mpa na se abrafu ne da ho no emre me ka se me call ba bi koye adwuma enti me kodu ho na boys ni ye dede na chromo light ni ho na se ne dede wo fie no mintimi enya adwuma de se ye hwema boy ne twi omu soloku na ma omu ko dance na ye da bia ni ho mo de be ma ye na se boy na wawu no ne dan ni mu ana e wo se me kwakoye den me koda nti me koye na boy ne na ye koyi na ba na no de da ni dem wo no mo de na to fom ana me so me koda ampa ne so ya me ye ni me da ma me ama ni je se mada me so na omu nyina akọ na me to amadwuma me ye den me ye so me so na light kura ni ho ma hu hwe mada yesi etumi ekwase ekwade da obi na osu obi nso hu obi a ne wamu na yesi obi na ku na nkanka ya deda na ma deda na wiam na beto mpa so no kofo nam ne ho a hey no nipa ba ko bi wo mo ne ne wa asebu a ne ne ya aka na anse wone ne any good terms ana ono ne ku no beduru wo no na efunu na mu na osu bi wo ho so a ne dofo bi a one ne tiase o tiase no ne ne bo tahwiri bom oduru ho ana wo sena na eno no wahu bi saada eno de mi hu bi da se de bi a me ka se me kwa me dikan bo ho mpaye entimi medu ho no na yame o ye kandifo no bibi kura wo ho asa nyankopon wo ye bibia awie na kakra metimi aka fa ho ne se ye ka se ebisu no ene de mintimi mfa megidie nyina anko be 100% de nja me ka sa ne se eya me hu se nso bi firi nani ase ba me ko nursing training kakra nti de me hu ye ne se enye su me menti ase mu no mintimi nka ma foforo because me nim ani anani omu ba me menti ase mu no me hu se ice na ye de ni hye mu no ice na ebi eden enam ho eba me sa na me fa no so wohwe Kwadie TV a oba Yesu miti so amene na nakro bia asante adwudwe nkomo ya me tro challenge e wo asemo ya na aka no ho se o si efunu onsu efunu ensre so kwade da obi a watete opan a wo fi se bi a efunu no no wadi asie pan ya wo so bra na be kan wo de na menhwe na mesre wo wade da hemfo pen oh ai ma de da bi pen bebre so oba bro nchampim de dua kwa na no matena konwa sa so techima ha bebre wura hemfie ho a bebre bedi me ho adanse sama ye bebre nana mesre wo ahemfo ne da no e different from yen ya yen ni ade ana yen ya yetimamufuo ye ne da na ende so ne bebre ewom se wudi akonwa ye okwanya ye fa so ye da so ye oba o so ye be ma o wo ya akola o ye pani o ye nya dudi ade nko ade a ye okwanya ye fa so a ye siesie o wo de ne eye sononko ebi wo hokora no a yetim de ne to ho be na awotwe de wanya na kase kora no ye nansa ye de ne to ho ma adofo firi achichiri bencheye agitwi agitrada eba behwe nana no ani anchi ansa na yakope ne kora be na ye frene say ene da ye no ene abafu abem ankasa so wo hwe a wutimi hu ebi mkra de TikTok ni ade wutimi hu o teacher ni a no ote akonwa so na tables nanim na wo tworo mo de pen ahye ne nsam mutimi de obi gina ho mutumi de obi na welda na wo wede na obi footballer na wo bobo na no how say na moye no ai say emre dania na wada no bi kan tete na decoration ni de kwa na eni ho obi wu a na wakofa yakofa kente ya ye kente ya bi kan tete de pani di pani ne asesa ho na makeups bibia anim ne de na to so na say emre asesa no na unim de so kosoro obi wu a etimi de ne tena se de wadi kan aka no wo fa akonwa utimi de akonwa ye ya wonua bi a ya bobọ meme de na metimi aka no bi wo ha na wo ani a wo de ye de a da bi a me ka me se me de minim obi ani but meme de meka bi ko minim de nyankopon ye den aya ma me de minyisu but me wonua abi ama ya metima nipa ne gina ho ena nipa ne so kra ba metimi
ebubu no nana msɛ wo kasa na bubu ana sɛ wo de mmaa bi na boroboro na ana sɛ me hu kyerɛ me ko akwana na ɔyɛ ndɛn ai sɛ me kasa ebubu a ɛnyɛ sɛ me kasa me so body ni mu ɛko akwana na ni mu kama nana mesrɛ wo ka wo bubu no ni ade asɛ mayɛ agye yi wo makomam kyerɛ sa asɛ nipa no te ase na wo bubu no sɛ ɔdasani awu na wo bu ne nan mu sei mesrɛ na sɛ wo de ne tena konwa so a mo de glue bi na yeso ana mo yɛ de mo kyekyera na mo yɛ den oh ye mfa glue bia sɛ wo bubu nipa no bia na sɛ ye school akonwa kwa na obedi kan de na ya wo so pese onyina ye woni ma a obetimi de emmo ne niema bi ahyehyam na ye stiff ana sɛ wo de ahwaba bɔ ne yam akoso akonwa mu ɛwɔ n'achi sɛ bia obetimi agina sɛ de magina yi ana obeye sie no obetimi aye ebi wo ho ana oya akaneti asim sei wutimi de bibi hye ne yamma esum ne sei ana sɛ wo de ade bom ɛfa n'achi te sɛ wo bɔ bet no na de bɔ akonwa mu etimi ma ne egina hɔ nana mesrɛ wo obetimi nya accident na nanim dua no asɛ ne bobia no wo hu sa asomasi ni kwa be na mfo wotumi keka bobɔ ma nanim no timi begina so ana mo kyere hɔ no mo ya na wo na wo ye yo mo kyere hɔ ne de omo de ane sɛ omo yi body no na omo adware no ebi wɔ hɔ abusua ne ko hu a omo hwɛ ma omo yi na body sɛ no ɛma no na ye de body ni ba me nipa a minim ne de ɛyɛ at times me pɛ nimfo nyini na me de ayɛ nipa no ɛwɔ sɛ wo sesa like you add value wodi bibi ka ho amana ye extraordinary ene wo nipa bia so sitie ɛyɛ make us decoration ebi no ha o mo nte ase o mo de body ne te ho na e so yo ban ti na o wig bia na o kofa wig na o to na nima ese kaka moto bi wo kɔhwɛ a na ejinja wani so dabi o ya ba ya akra na o kofa sabio ye se wig bi fe na ezie for wig ni akofa buti ni ama light out na o kekam ba nipa no o te ase no o so hu se sabio ye wo Chinese wig bebre o ho a nipa no tia so won se bia efata no ana otim kwaji ni mfonyini na ode aye what say nipa bia na nanim ye ketwa nipa nanim ketwa no na akofa wege kase eba se nanim ayi huhu obi behwe a wo se ade aye no but nipa no hwe se nanim doso a na apɛ coral wig kakra de kase ni wo mu no na wa yusu e de ama no ebe nanim abright so ya abrewa na wanyi be ejedi no eni wo se tabia o mo de da abrewa bi wa na akofa wig huhu na ode aye da bi abrewa na ode da na wutimi de wig ne hye no but make sure say o ma wig ne enno so na nim bebre na kwaya baba e wo so de wig ne boss na ye wo kwaya fa so ye buduku na ebinim nimbo obi boduku na nanim ayesum na obi boduku na nanim ay bante nipa trinwin ye te asi usoma otwe a entwe edene wowu a mutumi so mu bo anase no de atitigu ana mudwiri gu ansa na maye de wu ye nyina oh ye ndringu nipa ne wu a etiwi ne eyedin but udi kan enim ye no otimi yisu shampoo adwuma na abo ne ye no otimi yisu shampoo e wo hyekyere ni mu e de hand dry so wo pese wo so de pony wo do ono a ne tiwi ne doso na wo so ne pony a wa utimi de we ne dry ne kama na je say wo wusu ne ti ne nwoma ne ti bibia sosom kama wo so ma ya adwuma mpatwa ne na nipa wu anu wawu ana na onwi oh mitimi wo se nipa wu anu wawu every say obi wu na ye de ne to ha say nya obi ene ma be twe na firi ha e be twe na firi bi oda no a na de na kwoto ba bi a say de oda wa na eda ho nti mitimi wo se nipa wu a na wawu ti na ehu o mo de hye nipa wu a oba fie makura asekra de no aduane na eja ne bi wo eja no ho first no so obeba bedi na nwumere ye da ye tikunkura ye sidipa na ba fie ho obi tumi besu obi tumi ye sa ade ni nyina no ne ke say enye nipa na wawu na ye sa ne metimi aka say enye nipa na wawu no na ye sa mi say da bia me ka me eya me pe bi nyema hu ba mi hu mi ya me ma mi hu ye mi ana me koye ye te bia me boy say me pese me ya mi hu me ma but me nso da ye kora hu ne da enti eya na ebinim ho de a ebinim so mu hu but me de me nhia bi da na makro bia asante na oye me fokotoko enyiso so oro na ye me guest am ne twetwe nkomo e wo fia hwe obi pese bia obefa wa bi no
kabina minti me apese ya me apese ya me ma me yare ya me ma me awuye abubura nkoshe na nkan na ma na die be de ni ma bere wa so koma na sa cha broba okoya wa ma biem onkwa ya za na azazia fa na kra azazia ya na no eja man so otima we na ne se onim se ba ko ya ankwa ma wiesim ye mami eso kwa ba bia kra mi kwa bia ma de nchi wani moti na bia na nkan ni da kwa mu araba bo so kuni so ma ni ti so ye ni nya ye ene no so kra e wo ho ebi wo ho a ye bowi ba pe oba kra ni se sa wo kwa wo no be kwa na se wo ba wo no bebe oba kra ni ani kuna wo a wo da wo te se wo kwa wo no be kwa na se wo ba wo no beba ye papa na manya bia di na manya bia twetwa me ho mpo aka be ma katachi awo kwei se wo kwa ba bia ma ade nchi wani mote na bia na nanka yin da kwan mu anapa boso akuniti so maniti so eninyam saa bi we no ya bi makunani a wagya wone ne mate ho a ni kuna wu wo so wone de waye onu na pese wo senka ni kunu de wo kwa wone ne beko na se wo ba wone ne beba na se ni kunu nya bia di na ni kunu bia nya bia de abre no de twetwa no ho mpo aka na de ntia ni kunu ko ba bia ma de nchi na nimi na bia na nanka yin da kwan mu de nyina ya oba kunafo anum nsem a waka emaya areho because bad ye ni kunu kwa hwan na ono ne koka ne timasem na mpacho no obi nso pese obesua adwuma na eno so etesen wo pese obesua akwanya wo ho na nka me de menje wo hwe because se na medikan aka no adwuma na nkasa no nyame na de cheme sa na metimi akasa yakopon na de cheme entimi yamade se obi abeba mo bia no menje ne wan cedi wo ba besua ba de me hwane se wodi buo ni ahobrase ene beba metu me nche me ho kra ye ko ba bi na se me ne me nkra no mo ye aduane a me nkasa me ye na nanti tina na de dabi me ne me nkra ni nyina ene didi ye nkasa yakọ han hotel ama nana na dabi me ni o mu nyina eba fom ye pe dabi a me ka che me nkra ne se me chop money e so bi botom enti nya bibi ma wo attitude na abaye no empa me obi mfiri madwuma me ye den enko enti me je nkra ba nne no nkra no se wanje omu bibi a eya na adwuma no omu mfa ne serious enso kra we enya buo kuntan bia me mo ato ade bia wa wo ba no wa na obeyisu e dey practice nana mate nana asamba ko pe na o wayere wo ma me pa cho me wayere o wo ma me baba ako o yire sana osuro wa na asese wa bi se masempa o me kai se adwuma yi me madam fo ne ba na me ye kakra na me ne me ma me na da enti krom hofo maami beki na oba na se ni oye ni enti me maami so anka hwe ba me koba mi dware enu se ukozi obo mo dida funu obi me wo mama adwuma mu nya sa me wo t-shirt nti ye dida funu wie ye na because obi dida funu wo anapa hu ne kra abo but ye dida ne wie no nan no me mo obi akodwa ne wo hye ne t-shirt kama enti me ba na makodwa na mada enti later on kra me ye adwuma be 3 years still na me ne maami ne da because na me maami wo da makoma so pa na me wo dan so na me ne da let me say beki enti aya se na hu me wasi mfichi ase me ya ne de na osuro na etora bi a anajo me mada no ye na ne e dampa so otimiti na ni hwe me din on ka hwe na wada ba akire na ohun se me ne tia me nkọ aduro me nkọ gi bibi adan ba akona ye nyina ni maguma me nya hwe ne de na ohun se e ya akyede e yankopon eden e de akye me nti hu bia nya den enim nti onso bibia ena me yire so ensuro because no so ya yefro deko nti ye live normal nana me da se kire wo kire kwan ne fa contact tuja so bi person me so se ne nana ho ofe no the contact of the two a hwe no afa na I love you nana wo fe na de a na ye business matter na wo fe ne se nana me so manya adwuma me mom pa se nya yie me bom pa se nya yefro ne fe nana ne mom se wonya yie de a wo bata nipa ho no wa fe nana na aba ba ye wadwuma ama o kama yo me wo teach my Bono East region ena me butuo Bono East na mo ye ni nyina bron champion de duakwa ena me butuo unya do teach my uduru ahimfie ho kra na so hwe nana na wo ye decoration na
obia eno kura chi wo fa Ahmadia road meka eben techimai ohene amio park unya si Ahmadia road udu bia UNESCO chama UNESCO udu ho ni menene ye opposite eno na chi wo ko techimai dwom aha udu techimai dwom a wo so hwe nana be ma na wo ye decoration no oton aye ho ne ma na obia techima ha ye de funu me nko na me ye nana me de funu ana wo so hwe nyame na ye decoration services a ni ona na obia ebeba na me number no eye 0547 0547 80 92 86 0547 80 92 86 so pesa unya na sa number no na betimi number sa de tu dwa na betafa na na me da sese me be fra wo mu manintia na oje pene ebaaye na na be twetwe nkomo Kwade TV na ugusu a wo hwe no oba Yesu matena madwam ahwefo me da sese wanchim wo fedi amfri ha ana wanja me hwe anko be fa bundle wo na o sika ho yeden nti se wo to bundle na se wo social media na oba Kwade TV eho na de papa wo eho na de suade wo eho na wo benya bibi aka wabrabo ho anwa wabrabo atumpom se ne be ya ekira obi ka ubenya biaka mpani se mbipie baabi a obekam ye hu sampa wo ye kani oba Yesu me da ase se utie me na wonya abere ehwe me ma mo ni hwe enya ado makrao bye bye.